ameba wa hwe wa so ne ye no so areho sam awie meti ha ana maame amba ame ama na womi e bai di su hey di asamwa na ma so ma ne baba ma anopamu abetom sa abeli abofra ne mai ne te se opaso te se wayira ada so ma de ache afaina obeba amane mama ya nantimu krom ha mrantie nyina nantimu mu hu akwada no tina na wadama kamede ba waso ye ho na me no abedi hu no afusa na nanu mama me ba bia akwada no wo hye so awuo so ate ase o wadama nana nanu mbe wede me mate nanim ansana ye beya sad na ye bisa sana me bisa na nanum no so mo amani twe ye bisa etinu mesramo nanahima me penkoko fita pa mienu tuntum baako ena odwan na fashion up mienu eka ho na momfa mbra me na memfa nya bisa mate bebi akra ne wo bia nananum mate a wo ebe kire me na yakofa na ba mate why atinde me de behoma ma ba wa na mo de aba wo so ne yeso sisi a wo abribia de ya meka no fada na wa ba krom ha nanahima ni huni ye ne ye bi nsisi so mame ni huni ye kra ya nhwe ni ya asem kese kra so sinse na ebeba krom sa fada no awaje no krom ani anhwe ni ade ebeba krom akra yentim kra matena ye ma yenhwe ni aba sese ni yenkan ye wi a ebehwe no aka entina meka no so de nyahwe me koma so anya so mo famra na me agusa ni yenhwe bebe akra no bebe basisi matia ene me ko why ma hwe wani mate ahima Christ as we call yo na wiei die me ma wakwa aba me joso na na hema aya na me wo ndan sisi na che bia na mpanyimfo ba me nchen ya wo mokoye ti omokoye me nsore na ade abesra me nti de wo ho no me tie na hema de wo ho no se abofra na wayera wo kodwa yi anahima metimi afa bofana ba akwada shawo so ye deshi enye se bia wuntumi kofa ne ma o na so we nso de kameka se we kenye wadwuma kire se wo ma akomfo ahye ye bose wo de akwala ne beba anahima o ma akomfo o hye mo bo edu na sen de nim ni se ye nananom kasa wo mo twen kakra hwehwe nnuema mu ansa ti egusu atwen ye mu ana egusu aye anahima misu Joshua amahia so akire me direction ama mehu bebia abofra ne hye onyirada nti anka me pene se anka obema makonya aka se oh father jede owu betimi adi aye na wantimi anye so a ebia father me krodua me ma wontena mu bio ohono na me kire wo tumi a meja edi ama me kire se meja o ma me ba krodua mu se mbe yimu emfiri nkoaso mu mema ehren emetom so yes woni mi betwi ntonton yes sir me patcho mi ni won twi ntonton meja asem a waka no eno na me ne wo kasa yi father woni mbibi patcho debi so wo behu no so ma konfo behu no ye hia sakwala na na die ni giabre na wo fo die ni giabre wo man na me nso a meti adwa so e dia so giabre no eti so so ni baby o sha ekwan da ho ko fa ne brewe na wo so wa she anahima and no die meja ho and the ability to wherever he is intimately family parent can choose o she ha no me kase me ni baby o sha na e atro na me di kasa bia mege be free menu ma bia na nyeme me pe na me de kasa
Na some ka so so ni baby a wo hye. Ana me chew se Nana Hema me honam famu de mentimi nka chew se o hye ha no. Yo. Ti honhom asem ya na aguso. Na se honhom na ache no ho. Nana Hema. Yeah, so obetimi amama konya no a obeka chem say, Father, je say, me mo konya e kwan da ho say fa abafa ne bra. Eni akonya da ho. So on so bo akọhwe akwala ne de aba. Se bi na mdi nkan kan say, we ko ni nyina ya abofra na ye hwehwe no. E kwan da ho, nsi wo kwan. Se bi on so wo ye wo de, o ma konfo ye ne de. Nti obi anya ne de, na ne ehia ne se abofra na ba. Nana Hema makade mate de hokani na ase. Nana Hema na me pese mo hu se. Wonim se ahonhom a mo krodwe mu omo ana mo de abofra na kohye baby. Hey! Na me amaba kromo ha no me ye threat to them. Nti we say means bia na omo beye things se de beye e betan shi ni me bi ombe. Ba me so me kire mo se enye me pe na me de ba ha no. Mema ensisaye aba krodwe mu. Memma kroni mboda. Ndase. Metro mo se Nyankopon ensa da because Nana Hema okro yi etitru ne abrempon e wo krodua yi mu na so ahonhom no pese won fa wo na wo ye won dia ti Nana Hema me hwenhwen handa we de won makonya die hwede besi Matia ene mesre kwan na me ko in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Medina nyamija. Amen. Amen. Yeah. Father me da sibe. Me da sibe bre. Yo. Eni. We ko na we ko a mukambo mu asom do naba. Asa sembe kurani. Nye ube sese ni yiyo mo ni yepe. Oh. Asa me kura bi si kura yi mu kura da. Ede wo kwa. Hey. Na no mo konfoma mi mo shimi sa. Ah. Oh, o ma konfoma mi mo shimi ewia idodo. Ah. Nana Hema. Mama na gude. Dabe na started the wadwuma nyame foforo. Nana wadaruma na nyame foforo be na me do me ho ama no. Bituwe mu wadaruma na me de mote ha. Me fa me ho ma nyame foforo bia. Ti je wo kasa ne de o si kasa ne abo mi pusa kakra. Sa safu no ba ha no. Ade no be ye. Ai. Sabo frana wayira no. Ya boda wuro ya kan che kuroma ni nyina se wo be hunu fa ne bra no ma kwanfo nso gusu a wo hwehwe no. Ena kire se fa da yi so ba ha be ka kire me se. Obe hunu ba bia kwala ne che. Se bia so se be nya do ni yeyom ni ye pe so de ne beba so no so de ne beba. Ni nyina de si hwa. Se de be ya wo fo ni nsu no sini na ate no. Mo makoma beto o mu yam. Eti ya bo frana hu enkomo ni ediye. Asem bia ni hobiem. Nana Hema. Enti u pa che se a unjimi ndi biem. Nana we de wadawroma. Yesa minyi wini o. Me fa me hu ma nya me fufuro bia. Oh, me sanso jiwudi. Nana Hema. Nana Hema. O kai say emre bi mbetena ha. Me beta me ka che o say. Nyema besisi na mempa abosomfo ne da. Menyi wachi ma nana no mo da. Eno ana wo ye yo. Nana Hema. Sedenti na ama sa absofo ne kwan. Makao. Nana Hema mentwen ansa. Cause the ebesi no. So nim de eba. Kanam na sheda de eche. Mabaha no min sensi he biem. Ijo ma konfo so wo bibi pa o. Komo ka kreya me ni so fidi e no abeja ebete woni.
So father no hefa. O reverend father, my father no hefa. But you know. Oni ho. Onu tena mai. Ka kire no. Se mi hia no mi fie. Mi hia no mi fie. Sawa ma. De be sie kire no eye nasem. Na sa akra otiwias no so padi kokko enwa. Ye te da mama abai na de kire no. Kra ti so what dey make am. So what?